Okay. You. Take. J. Where is the bank? Sika krabia no wo he. Sika krabia no wo he. Sika krabia no wo he. Ehe na sika krabia no wo. He na sika krabia no wo. Ehe na sika krabia no wo. Where is the toilet? Ejanan bia no wo he. Janan bia no wo he. Ejanan bia no wo he. Ehe na ejanan bia no wo. He na janan bia no wo. Ehe na ejanan bia no wo. Where is the palace? Ahemfie no wo he. Ahemfie no wo he. Ahemfie no wo he. Ehe na ahemfie no wo. He na ahemfie no wo. Ehe na ahemfie no wo. Where is the lorry station? Ashen jinabea no wo he. Ashen jinabea no wo he. Ashen jinabea no wo he. Ehe na ashen jinabea no wo. He na ashen jinabea no wo. Ehe na ashen jinabea no wo. Where is the airport? Wiemshen jinabea no wo he. Wiemshen jinabea no wo he. Wiemshen jinabea no wo he. Ehe na wiemshen jinabea no wo. He na wiemshen jinabea no wo. Ehe na wiemshen jinabea no wo. Who? Why? Who is this? Why ni? Why? Aden. Why are you crying? Aden na wusu. Aden na wusu. Aden na wusu. Where? Ehe. Where is the chair? Akonwa no wo he. Akonwa no wo he. Akonwa no wo he. Ehe na akonwa no wo. He na akonwa no wo. Ehe na akonwa no wo. How do we say dash in Twi? Sen ye ka dash wo Twi mu. Sen na ye ka dash wo Twi mu. Sen ye ka dash wo Twi mu.
How do we say go in Twi? Sen yeka go wo Twi mu. Sen na yeka go wo Twi mu. Sen yeka go wo Twi mu. How do we say shirt in Twi? Sen yeka shirt wo Twi mu. Sen na yeka shirt wo Twi mu. Sen yeka shirt wo Twi mu. What is this? Dieni. Dien ni. Dieni. It is eye. It is a comb. Afin. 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 It is a chair. Akonya. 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 It is a book. Nwoma. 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 It is a piece of paper. Krata. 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 It is a pen. Twerɛdua. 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 What is that? Dien no. Dien no. Dien no. It is a pair of shoes. Mpaboa. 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 Do you agree with me? Wo ne me ya adwene. Wo ne me ya adwene. Wo ne me ya adwene. I agree with you. Me ne wo ya adwene. Me ne wo ye adwene. Me ne wo ya adwene. I don't agree with you. Me ne wo nya adwene. Me ne wo nye adwene. Me ne wo nya adwene. It doesn't matter. Emfa ho. Emfa ho. Emfa ho. I don't care. Or it doesn't concern me. Emfa me ho. Emfa me ho. Emfa me ho. It doesn't concern you. Emfa wo ho. Emfa wo ho. Emfa wo ho. I'm sick. Me yare. Me yare. Me yare. I'm not well. Me ho mfa me. Me ho mfa me. Me ho mfa me. Menti apo. Menti apo. Menti apo. My head aches. Me ti pai me. Me ti pai me. Me ti pai me. Me ti ye me ya. Me ti ye me ya.
mekyea. My stomach aches. Mekyea. Mekyea. I'm tired. My breath. I'm hungry. Come de me. Come de me. Come de me. I'm thirsty. Nsu come de me. Nsu come de me. Nsu come de me. I feel like peeing. Jonso de me. Jonso de me. Jonso de me. It's hot weather. Oshiw wom. Oshiw wom. Oshiw wom. I feel hot. Oshiw de me. Oshiw de me. Oshiw de me. It's hot. Object. She. It's warm. Weather. Ehuhuro wom. Ehuhuro wom. Ehuhuro wom. I feel warm. Ehuhuro de me. Ehuhuro de me. Ehuhuro de me. It's cold. Weather. Awo wom. Awo wom. Awo wom. I feel cold. Awo de me. Awo de me. Awo de me. It's cold. Object. Nyunu. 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 I'm bored. Meni aha. Meni aha. Meni aha. I forgot. Me refie. Me refie. Me refie. I have forgotten. Me refi. Me refi. Me refi. Don't forget. Emma wo remfi. Emma wo remfi. Emma wo remfi. What are you doing? Wo ye dien. Wo ye dien. Wo ye dien. Dien na wo ye. Dien na wo ye. Dien na wo ye. I'm sweeping. Me pra. Me pra. Me pra. I'm cooking. Me noa aduane. Me noa aduane. Me noa aduane. I'm washing. Me si nuoma. Me si nuoma. Me si nuoma. It's morning. Ade ache. Ade ache. Ade ache.
It's afternoon. Ewia bo. Ewia abo. Ewia bo. It's evening or it's late. Ade asa. Ade asa. Ade asa. I feel sleepy. Meni kum. Me ni kum. Meni kum. I feel dizzy. Meni su brime. Meni su brime. Meni su brime. I feel nauseous. Me bofunu me. Me bo funu me. Me bofunu me. I don't like that. Mimpe sa. Mimpe sa. Mimpe sa. Have patience. Nya botre. Nya abo tre. Nya botre. I'm lost. Mayira. Ma-yira. Mayira. Stop. Jai. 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 Stop that. Jai sa. Jai sa. Jai sa. Stop what you're doing. Jai die woye no. Jai die woye no. Jai die woye no. I like me pe. Me pe. Me pe. I like reading. Me pa akenkan. Me pe akenkan. Me pa akenkan. I like dancing. Me pa sa. Me pe asa. Me pa sa. I like music. Me pe nyom. Me pe nyom. Me pe nyom. I don't like mimpe. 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 I don't like food. Mimpe aduane. Mimpe aduane. Mimpe aduane. Where are you? Wo wo he? Wo wo he? Wo wo he? I'm here. Me wo ha. Me wo ha. Me wo ha. I'm home. Me wo fie. Me wo fie. Me wo fie. I'm at church. Me wa sorry. Me wo sorry. Me wa sorry. Where are you going? Wo ko he? Wo ko he? Wo ko he? I'm going to school. Me ko school. Me ko school. Me ko school. I'm going to work. Me ko ejuma. Me ko
ejuma. Mekɔ ejuma. I'm going to town. Mekɔ kurom. Mekɔ kurom. Mekɔ kurom. I'm going to bathe. Mekɔ dware. Mekɔ dware. Mekɔ dware. I'm going to sleep. Mekɔ da. Mekɔ da. Mekɔ da. I'm going to cook. Mekɔ noa aduane. Mekɔ noa aduane. Mekɔ noa aduane. What do you want? Wopɛ deɛn? Wopɛ deɛn? Wopɛ deɛn? I want. Mepɛ. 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 I want sugar. Mepɛ sikyire. Mepɛ sikyire. Mepɛ sikyire. I want salt. Mepɛ nkyene. Mepɛ nkyene. Mepɛ nkyene. I want peace. Mepɛ asomdwoe. Mepɛ asomdwoe. Mepɛ asomdwoe. I'm happy. M'ani agye. M'ani agye. M'ani agye. I'm sad. M'werɛ aho. M'werɛ aho. M'werɛ aho. Be careful. Hwɛ yie. Hwɛ yie. Hwɛ yie. I'm ready. Mayɛ krado. Mayɛ krado. Mayɛ krado. Follow me. Di m'akyi. Di m'akyi. Di m'akyi. Me too. Me nso saa. Me nso saa. Me nso saa. Good job. Or kudos. Mo. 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 You've done well. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. You've done very well. Wayɛ adeɛ paa. Wayɛ adeɛ paa. Wayɛ adeɛ paa. Get up. Sorry. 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 Get out. Pie. Pie. Pie.